attention TV so abusuafo yeni na enim say Obaapa Christy eko granting interview e wo Fifi Pratt ho e ma ne kan live story e de fa na wadre ho nsem e ma ne kobobo ne ex husband eya Pastor Love ho nsem wo ho na nso ambo Pastor Love din eno na Fifi Pratt ebisa no ho nsem e ma ne kirem say enwom ne de no otro na o ma oye statement bi o ka say oni ni kunu ni nana amo abo na nso ni kunu no e wo enim kakra esen when na Pastor Love ete nsem no chese o say Obaapa Christy e de ono e na e kasa nti anya ne dakra na waba abonten abe kana adwen pa ankasa akwesi abuache o hosting no e wo Peace FM oba ye no chese obe kasa ye emom o so wankasa ye nti waba abonten biom ebe pa osofo chira bosom e na Pastor Boatna owo abrochi memu se opa na cho ne okan no wanka ne yi moma yente Pastor Love mbra omuha onso obi artist pa no agidin anatim se wo ma ne boni chidom na o mabre me ana me twere nwoma aka nyina ma woto ni nyina wonye obi onim nwom ho hwe wonnim nwom ho hwe se de oka ensema woka nse mo frɛ engineers a yene dambasi aye adwuma George for the wanyan baby ko na si na me ne ye ube free mo onyame etia sida bibia onemra wa shama no enti me na me ye adwuma ni nyina wan kasa wa grant interviews bebre Pastor Love na twere menyam okay wako interview ya busa wo say Pastor Love waye bia ma wa twere nwoma ma wa twere nwoma ma me ya nwom we by freeway ba de bia enipa asomasi o me ana me ye pese enye na nko na ma monitor ni interviews bebere pese me credit ne beba but so hu se me na me twere nwom ni nyina de ma o message ba kokore ni we wom eti akwasi se nipa bi se no ati se from say me do two kwama incidents we see obedi atrogu me sugu menima se enokren so na enokren so wo man ne sa be ma na ne da sorry akwasi wo anka de na de be ye no enti atrona wa na adwene so obetwa ama ye ne aye boa no ema wo gina ne na so ode ne na tietia so de ka bi be di na tembo so me na so enipa o ma frɛ me no enye nipa keto a ebi na akwasi wo ka no me ye nipo aside sofo na me ye nipa nyame honhom ne ba me so me ye nipa te se de wo ye nipa no wontimi mfa manim twetwiri fam wa abra me na awurade na me so boa o mpagya nyina mu promotion ye kokuma se ye kosirem ye kwanyene ye braye eti so onyima ye no de manim betwetwiri fam de ka me be ye ne so toilet paper eti se maka na nkofo bebre hemfo asofo anuafo ni ade a agwasi mejem na muntu nefo enka nkyere ne se de David na Natalia sen ba bia na homa so ba na wakohwe se ofiri ba bi na eba no omma boni aye eni nanim se de oyi nkrofo boni aye obia na oyi ni boni aye no me de ordinance sem sa ba me so a me na hu ba bi ofiri ya obae me last born 16 years now me hu ni so no gina we me nim ne number obi di ne number ma me na me ne akra ne chat a o se me ma me nka njem papa no me nim sem papa ne na Frankie sana me chire ne mu na obi to gospel nyom na ni suni ne ban eni a ye fa ni nyum tuni na matosabi ye fa ni papa ani die de ye geni obi the respect man aso di bia man wan fa bia man ama wa o so fa bi man no eniema o ye ne ye peto me muni so ye nwumtuni aware egu style bia akura no a said obey your homework no emma won sem bia ma abonten but watoto na ni are asenye nyame nwum no oto aso na ewiase ni aso mu ade aso ode na ni abone wo safo ye ne ye ne de sofo adabraka bem se bebi a mempese ko ha na ebia ye pia ko honum sei wa wedi kan ka se amanfo mpanyifo bebre na afrew ni okan no medi kan ka
se wodi bim akoya atwetwe eno de menka nada menka senia na Christy ti ho ana wo ye no ya ade a enye nipa nyina na bia ye befa ne se agoro obi wo befa ne serious se bia na wafa no asa enti wodi bim but adabraka eni diem eni diem senia wa kan ye last born woni no 16 years which means that when ya enkodasem kura na ye kan emba wom womutie womu kan ne da social media so womu so mu behu enti yenhwe honum so kakra na I think say what make it point enough what send this signal enough to Obaapa Christy me kra de me simi tu no fo no me kra no ba betra manim na me bo pasalav udin a opa won so de on fa ne bag ne phone M50 studio ha say look say din na wa bo no kra de me pese me di hu nkomo me mpese ma akokana bia ma benya asem tu de kwesi se pastor love nkomo na abedi di amsrew ene oni mo microphone mu ndi mu nkomo mu di wi ameba se ne be ya enkonko fa bibi se mabiom ti we de mesrew ni diem se wakakakra Ghana fo nso ate but to break what I'm saying pacho why mate cause mate Michelle oni wa fidie nyina so bo se ebi nsibiem ensem kra me beka fa ne ho ne ade ni nyina no se me nipa me eyabufuo nam de kan Ghana fo mfa ncheme asofo wa American your friends are don't tembo atem ne chiraboso o nyina mo fa ncheme because pressure ba obeka nsem eti mfa ncheme das yame bia yame council yame shapa eche be din komo ni bi why abusuafo ene nsem no ni na enie medin di Fatima Makram